ara na wɔyɛ na mmom wɔpene wɔn a wɔyɛ saa adeɛ no bi no so. Wɔn mo pene amanfoɔ so, wɔn mo foa nkurɔfoɔ so, ɛno nti na bɔne die akɔkɔ afoforo no. Ɛwɔ twerɛ kronkron no mu ɛmaa bo mfumi. Mede yɛkyerɛ nko na mɛkyerɛkyerɛ mo. Nneɛma a ɛretie, nneɛma a yɛnka, ɛnkanka, sɛ asɔre no agye din a, bɔne a wɔn mo yɛ no mpo yɛnka. Na ɛyɛ sɛ yɛaka bi ɛwɔ kaseɛbɔ mu ama yɛate. Yɛbɛtumi akyerɛ mo kaseɛbɔ de kɔwa nkrataa bebree a ɛkyerɛ sɛ mpa yɛwɔ nsɔre ne asomukwa bi mu hɔ no ma wɔyɛ awudifoɔ. Yɛwɔ kaseɛbɔ bebree no a na ɛyɛ yɛate kaseɛbɔ mu ne ɛwɔ kɔwa nkrataa mu nso. Deɛ mɛka nyɛ atɛɛsɛm ɛyɛ nokwasɛm. Anuanom ade nti ɛna mɛka saa nsɛm yi akyerɛ mo. Mepɛ sɛ mɛkyerɛkyerɛ mo Kristo mmara nsɛm kyerɛ wɔn a wɔyɛ asafomma ne wɔn nso wɔpɛ sɛ wɔbɛyɛ asafomma wɔ asafo yi mu. Nti twerɛ kronkron sɛ yɛwɔ berɛ fata a mama ɛnyɛ nnipa nyinaa papa. Nti yɛbɛyɛ nnipa nyinaa papa. Ankanka wɔn a wɔyɛ gyidie no fiefoɔ. Yɛi kyerɛ sɛ ɛnnepa a yɛbɛyɛ wɔn a wɔyɛ gyidie no fiefoɔ no. Saa de pa korɔ no ara na yɛbɛyɛ wo bibiara. Na sɛ mpo wɔn mo nyɛ gyidie no fiefoɔ koraa no a yɛne no akyekyerɛ ɛbɛyɛ wɔn nyinaa papa. Deɛ wɔ mu ne sɛ ɛnkanka wɔn a wɔyɛ gyidie no fiefoɔ nanso papa a yɛbɛyɛ gyidie no fiefoɔ no. Saa papa korɔ yi ara na yɛbɛyɛ nnipa nyinaa. Na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛte nea yɛwɔ Nyankopɔn no mmara nsɛm aseɛ no. Abra ne nnipa nyinaa tena asomdwie mu no. Ɛsɛ ɛnkanka wɔn a wɔyɛ gyidie no fiefoɔ. Na ɛdeɛ ne mmara nsɛm a ɛdi kan ɛfiri wɔ Nyankopɔn. Ma Nyankopɔn ɛnko a ɛwɔ Nyankopɔn asafo no mu. Twerɛ kronkron no ka no wɔ Kolosifoɔ nwoma ɛtimi ɛnsa nkyɛmu do na Colossians 3:14. Na yɛnom nyinaa so na monhyɛ ɔdɔ a ɛka ne ma nyinaa bɔ mu ma ewie pɛyɛ no nwuo. Ɛmu da hɔ deɛ boro yɛnom nyinaa so wɔ no. Deɛ boro nkyerɛkyerɛ nyinaa so wɔ. Deɛ boro tenene nyinaa so wɔ no. Adeɛ di kan ne yɛ ɔdɔ. Ano ne adeɛ ɛka ne ma nyinaa bɔ mu ma ewie pɛyɛ. Sɛ boha no kasa mu. Na deɛ boro ne nyinaa so wɔ no monhyɛ wɔdɔ a ɛka ne ma nyinaa bɔ mu ma ewie pɛyɛ no nwuo. ILOCANO kasa mu. Deɛ boro ne nyinaa so wɔ no monhyɛ. Na yɛnom nyinaa so na monhyɛ ɔdɔ a ɛka ne ma nyinaa bɔ mu ma ewie pɛyɛ. Pampanga kasa mu. Na deɛ boro ne nyinaa so wɔ no monhyɛ ɔdɔ. Monhyɛ ɔdɔ a ɛka ne ma nyinaa bɔ mu ma ewie pɛyɛ nwuo. Portuguese kasa mu na sɛ na yɛnom nyinaa so na monhyɛ ɔdɔ a ɛka ne ma nyinaa bɔ mu ma ewie pɛyɛ no nwuo. Spanish kasa mu. Ase na yɛnom nyinaa so na monhyɛ wɔdɔ a ɛka ne ma nyinaa bɔ mu ma ewie pɛyɛ no nwuo. Kristo mmara nsɛm a ɛdi kan yɛ ɔdɔ. Yɛbɛda wɔdɔ adi. Womfa w'ano nka kɛkɛ. Wontwerɛ kɛkɛ. Anaasɛ wontwerɛ mfa nkɔtaa kwan ho. Na mmom ɔdɔ yɛ ade a yɛda no odie. Wɔn a ana wɔne eku a odi kan na wɔbɛda wɔdɔ adi akyerɛ no yɛ wɔ Nyankopɔn. Anuanom ma yɛmfa nhyɛ yɛ tirim. Wɔne eku a wɔdi kan na yɛbɛda yɛn dɔ adi akyerɛ no no yɛ Nyankopɔn. Ɛwɔ sɛ yɛn ne yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Na deɛ ɛtɔ so mmienu ne sɛ wɔbɛdɔ wo yɔnko nnipa. Mama yɛnkenkan. Matthew nwoma etiɛde no mmienu nkyɛmu aduasa nsia
kyerɛkyerɛfoɔ mmara no mu kɛseɛ no deɛ wɔ he na wɔsɛ no sɛ da Awurade wo Nyankopɔn wakoma nyinaa mu ne wɔkra nyinaa mu ne wɔadwene nyinaa mu na yɛn ne mmara nsɛm a edi kan a na yɛn ne mmara nsɛm no mu kɛseɛ no deɛ edi kan na deɛ ɛtɔ so mmienu te sɛ ɛno dɔ wo yɔnko sɛ wo ho ɛho hia nkyerɛkyerɛmu pii emu da hɔ sɛ obibisa sɛ kyerɛkyerɛfoɔ pa mmara no mu kɛseɛ no deɛ wɔ he na Yesu boa sɛ no sɛ dɔ Awurade wo Nyankopɔn wakoma nyinaa mu ne wɔkra nyinaa mu ne wɔadwene nyinaa mu yɛn ne mmara no mu kɛseɛ no deɛ edi kan na deɛ ɛtɔ so mmienu te sɛ ɛno dɔ wo yɔnko sɛ wo ho nti yɛtɔ dɔ wo yɔnko sɛ wo ho a ɛdeɛ koraa na bɛma wadi wo yɔnko nipa awuo na adɛn na woma ho kwan sɛ wasafo ma nkum wo yɔnko nipa sampɔ sɛ wasafo no yɛ no kora adɛn na wosoma na sɛ asɔre wo ma na sɛ gyidie no kyerɛ sɛ yɛnkum wo yɔnko nipa bra mmara nsɛm a ɛtɔ so mmienu a ɛyɛ kɛseɛ no ɛte sɛ deɛ di kan ne sɛ dɔ wo yɔnko sɛ wo na afei ɛnɛ yɛbɛdɔ yɛn ho nko a yɛbɛdɔ yɛn yɔnko nipa nko a Mama yankin Matthew 5:44. Na medi yemese mose mono motamfo. Na momompa ye ema wana watamu. Enti anya wo yɔnko nipa wonya wo bane nkwa na obeye won papa. Watamfo mpo obeye won papa. Won hwe wo yɔnko nipa wo Nyankopɔn kura na bo won. Wo mu se won ye watamfo de na medi mese mose mono motamfo. Na momompa ye ema wana watamu yen eye Kristo meransem Ɔkwan bɛ ne yɛfa so dɔ yɛ natamfo mama yɛnkenkan Matthew chapter 5:45 na mo ayɛ mo agya wɔ soro no emma ɛwɛso wɔ ma na wie pue ndipa bɔne ne wɔ nipa pa so na wɔtɔ nsuo gu wɔn a wɔtene ne wɔn a wɔntene so Arunti amransam ase ye no yatamfo no mu no ero na be ma ye na gya wosoro no emma arese gya wosoro no odo wona won no no na wo mu no mpo o ma na wiye pue abonefo ne apapafo so na wo man nsuo togu wona wotene ne wona wontene so sana wo Nyankopɔn te impo wona womfa ni die mma no nyina Ipo wana waye bone wana wontie go gida wo Nyankopɔn dɔ wɔn enso enuntina o Nyankopɔn na hwɛ ne ma wo Nyankopɔn wasafo nim sɛ na maye moja waso ne emma adetira ɛreso wo ma na wie pue wana wɔtene ne wona wɔntene so na wo ma nsotogu wo apapafo Oman totogu wana watene ne wana wantene ye ya de di wan dance se ayamran so na de na ayamran so na cheso bedo wotamfo kra mama yanken kan Luka ngoma mano motamfo Luke 6:35 na monya won papa na mo mfa mo wode ani ni bribisto na mo akatua aye bebre na moye moja wasoro no emma everse wono de Omani yemu yema boni ayefo ne nipa boni saa na wo Nyankopɔn te wona wo ye boni ayefo ni na wodɔ won enso etu aka tra ne ma wo no kura safo no mu se da wotamfo na ye won papa no kura ye bɛyɛ no wa safo ni mu no kura ye bɛyɛ wona wo ye gide ni fiefo no Papa Kroyana Iransu Nebaya wana waye, the Gidi Muatamfonum. Ubia one Casa Watamfu Ben, Papa. Any pa any one, Yabaya one, Papa. Nasa Utumida Watamfua, when Yonko Nipa Wanya Watamfu, a bed in the Sabadon one. No cry ben your first diatamfu and a papa, Fema dear. What dear Guinea, Watamfu Crabber Famno, dear.
Upon one person by money be. Over sense for a country or say. From what time for the Obukuno cry. The year no acquire faster. A doy and a tanful. Roman form of my watcher say. Romans 12:20 and it's a common what time for. Manadianini, the accommodate no man, and you know. Saa yo na ɔde bɛboaboa nyansrama agu na tifi ɛnuanom ahunu ɔdɔ a yɛwɔ ma yɛ yɔnko nnipa no ɛnyɛ yɛano ne nsɛm nko a na yɛbɛka ɛnyɛ ano som sɛ wohunu sɛ kɔm de botamfo ama na aduane nni sɛ so kɔm de no ama na nsuo nom nti ɛdeɛn paa na ɛbɛkanya wo sɛ kokum wotamfo aboro a yɛhyɛ wo kora sɛ dɔ wotamfo yɛhyɛ wo sɛ ma no aduane ni berɛ so kɔm de no ma nsu kɔm de no ama na nsuo nom kɔm de no ama na aduane ni ɔwɔ ahohiahia mu aboa no sɛ ɔsrɛ wɔ hɔ adeɛ a boa no mama yɛnkenkan Matthew 5:43 ɔsɛ deɛ wɔsrɛ wɔ hɔ adeɛ ne ma no ade ɔpɛ sɛ ɔfam wɔ hɔ biribi na ne wakyi ma no bɔmfa nhyɛ mu tiri mu sɛ yɛn yɛ mmaransɛ ma yɛn Akristofoɔ ɔkwan bɛfa so ne yɛn yɔnko nnipa atena mpo yɛ n'atamfo nom ɛnuanom deɛ monwene ho wobɛma wotuma wɔtamfo aduane adeɛ na obi a ɔnyɛ wɔtamfo wɔma na aduane nni ana sɛ kɔm de na wɔma na aduane nnipa no nyɛ wɔtamfo no bɔ hɔ bosi a nnipa wɔnyɛ wɔtamfo ɔfam hɔ adɔma na na wɔma no wobɛma no bi ɔsɛ momfam Abraham wani na biribi soɔ ɛfiri saa na yɛn agya wɔ so te mpo nnipa a ɔmo mu Nyankopɔn koraa nnipa wɔn mfa anidie ne woturo ɛma no mpo ɔyɛ wɔn papa saa na agya no te mama yɛn kenkan Matthew nwoma eti num kyɛm aduanan no Matthew 5:45 na mo ayɛ mo agya wɔ soro no ɛma ɛfiri sɛ wɔma na wie pue nnipa bɔne ne nnipa pastor a wɔtɔ nsuo gu wɔn a wɔtene ne wɔn a wɔntene so sɛi na Onyankopɔn dɔ ɔma nsuo mpɔtɔ gu wɔn a wɔntene so ɔma na wia apue wɔn so afei sɛ yɛpɛ sɛ yɛte nneɛma mu dɔ fa saa no mɛ ase a owia bɛn na Onyankopɔn ma ne pia papafoɔ ne abɔnefoɔ si sɛ wie yɛ owia bɛn mama yɛnkenkan Malachi 4:2 na wɔn a woturo me din no tene na ewia bɛpue wɔn so yɛwɔ de yɛfrɛ ne twerɛ kronkron mu sɛ tene na ewia ɛyɛ Onyankopɔn awia ɛnyɛ awia na yɛhu ne wiem no ɛfiri sɛ wia na yɛhu ne wiem deɛ yɛhonam fam wia nanso Onyankopɔn na wia no a ɔma no pue abɔnefoɔ ne apapafoɔ soɔ no ɛyɛ tenene wia ɔma tenene wia pue yɛn so ɛwɔ m sɛ Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ Nyankopɔn tenene ɔma bi so apapafoɔ ne abɔnefoɔ so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a abɔnefoɔ so abɛyɛ papafoɔ na wɔma nsuo tɔ gu wɔn a wɔtene ne wɔn a wɔntene so na Onyankopɔn nsuo yi ɛkyerɛ deɛ wɔma yɛnkenkan Hosea nwoma ɛtidu ɛnkyɛmu du mmienu munwu aba ɛma tenene mfifiri ɛma mo montwa adɔyɛ so adeɛ monno kwayebretuo mfa na duru bere a wɔde bɛhwehwɛ Awurade akyiri kwan kosi sɛ ɔbɛba abɛtɔ tenene tuo ama mo Tagalog kran sɛ so bɛba abɛtɔ tenene Awurade ba ɔde tenene tuo bɛbrɛ mo wɔn man kyerɛ sɛ yi wɔ Tagalog kasa mu yɛbɛkan no brɛfo kasa mu a ɛne Hebrew twerɛ kronkron mu mama yɛ ne kankan wɔ brɛfo kasa mu ɛsɛ munwu aba matene na efifiri emamo montwa adɔyɛ so adeɛ monno kwaye bretu mfa
na duru bra wobem wode bahwehwe awurade akiri kwan kosi sɛ ɔbɛba abɛtɔ tene ne tuo amamo kosi sɛ ɔbɛba abɛtɔ tene ne tuo amamo entitangalo kasam no mantra sei ɔsɛ de tene ne bɛba ne mom kosi Hebrew kasa ne twe kasa ma kosi sɛ ɔbɛba abɛtɔ tene ne tuo amamo awurade Yesu Kristo kan na Matthew ngoma no mu sɛ Onyankopɔn no wɔyɛ Onyankopɔn dɔfoɔ no ɔma na wiye pria papafoɔ ne abɔnefoɔ so ɔma nso togu wɔn a wɔtene ne wɔn a wɔntene so saa wie ɛyɛ tene ne wie ntuo nso yɛ tene ne ntuo ɛwesɛ ne mmienu nyinaa nnua hia ɛba honam fa mu a nsuo ne awia nnua ehia yɛn nipa ɛte sɛ nnua atɔda yɛhia awɔ ne wɔhyew tene ne nsɛm a ɛgyina hɔ ma nsuo ɛne tene ne nsɛm nso a ɛgyina hɔ ma owia a Onyankopɔn ma ne bɔ nipa so ɛyɛ Onyankopɔn no mmara nsɛm ma yɛn sɛ yɛbɛdɔ yɛn yɔnko nipa sɛ yɛn ho na ɛsiane sɛ yɛn atamfo no nso yɛ nipa nti yɛbɛdɔ yɛn atamfo no nso anhwɛ no akɔka sɛ asɛm wei deɛ ɛde sɛ mbɛdi so ane ɛde ne sɛ wobɛdi so wɔde adwene ho wɔtamfo a wɔgu ho fi wɔbɛsa akora ma na aduane yɛdi wɔtamfo a wɔdwene ho bɔne no wɔbɛsa akora bɔ mpaeɛ ama no da so anuanom mu nimberebe Onyankopɔn ɛnyɛ obi a ɔntene Onyankopɔn de nyansasɛm no tene ne nko na ahyɛ no ma adaiti ɛna Onyankopɔn ahyɛ yɛn sɛ yɛnɔ yɛ natamfo no ne yɛn yɔnko nipa ɛwere sɛ Onyankopɔn pɛ sɛ nipa a wɔyɛ ne mma atamfo mpo wɔn sakyera na wɔde wɔn mo nkwa yɛn ne Onyankopɔn tirimopɔ yɛn de tete Akristofoɔ no fiaeɛ wɔn masua sɛ wɔbɛdɔ wɔn atamfo na wɔn ne wɔn atena wɔn a wɔnnya nnuanom wɔ asafo no mu no wɔn ne wɔn yɔnko nipa tumi atena asomdwoe mu twerɛ kronkron ka no wɔ 1 Corinthians 9:20 meyɛ me ho sɛ Yuda ne me ma Yudafoɔ no manya Yudafoɔ wɔn a wɔwɔ mmara aseɛ no wɔ mu sɛ menhyɛ mmara ase deɛ nanso meyɛ me ho sɛ obi a ɔwɔ mmara aseɛ mɛmaa wɔn na manya wɔn a wɔwɔ mmara aseɛ no wɔn a wɔnhyɛ mmara aseɛ no meyɛ me ho mɛmaa wɔn sɛ obi a wɔnhyɛ mmara aseɛ ɛnyɛ sɛ menim mmara wɔ Nyankopɔn na mmom mewɔ Kristo mmara mu na manya wɔn a wɔnni mmara no wɔn a wɔyɛ mmara no meyɛ me ho sɛ obi a ɔyɛ mmara mɛmaa wɔn na manya wɔn a wɔyɛ mmara no mede me ho meyɛ ade nyina mɛmaa nnipa nyinaa na yɛ dɛ na hɔ a magye ebinom nkwa saa na Kristo ne tiɛ mede me ho mayɛ ade nyina mɛmaa nnipa nyinaa wonyi obi a mfiri mu wɔbɛyɛ nnipa nyinaa papa ɔkwan biara ne tibea biara mo ntɛ ne Paul sɛ mede me ho meyɛ ade nyina mɛmaa nnipa nyinaa na yɛ dɛ na hɔ a magye ebinom nkwa ade nti na yɛne yɛn yɔnko nipa bɛtena asomdwoe mu ana yɛne wɔn bɛtena yie ɛbra yɛyɛ nnuanom wɔ Church of God asafo mu yɛne wɔn bɛtena asomdwoe mu yɛbɛdɔ wɔn bɛyɛ n'atamfo no papa yɛbɛdɔ wɔn mu nyinaa sɛdeɛ yɛbɛyɛ a yɛde wɔn bɛba wɔ Nyankopɔn mu yɛn ne bɔtaeɛ no wɔbɛdɔ wo kunu wɔbɛdɔ wo yere wɔbɛdɔ wo maame wɔbɛdɔ wo papa sɛ woyɛ onua wɔ asafo yi mu a wɔbɛdɔ wo yɔnko nipa wɔbɛyɛ wɔn papa na sɛ wobɛtumi aboa wɔn aboa wɔn wowɔ biribi a wɔde bɛbɔ wɔn bosia fa fam wɔn mpo wɔtamfo koraa fam no dɛdɛ twerɛ kronkron sie na sɛ wotumi boa wɔn a yɛ nipa nyinaa papa yɛ onyɔnko nipa nyinaa papa ɛsiane Onyankopɔn tirimopɔ yi nti awere sɛ Onyankopɔn pɛ sɛ abɔnefoɔ mpo tene na awia no ebipie wɔn so Onyankopɔn ɛma na yɛmuye ɛyɛ ne tene na no to gu wɔn so na wɔn mo asakyera na yɛagye wɔn so nkwa
I was a yene jo was on the pay. Mama yen can 1 Timothy 2 verse 4. Our person, what Jimmy Penny Nanka. Now a band no prayer no medium way. I will young upon a pet say or Betty Penny Nanka. And she said, yes, so anyway, young upon a pet. I have paid you with young upon pa. Yani a young nipa betina to dream. Yana woman contoka, 1 hour 1 thing for Timo, when you're near Mohunti, I won. When you want to say, only we are say, Chamanson. And you know, idea Mahuna, such name when they say. You will never be more or more. So, what more Kasa cry or Maka one when you must sue a winner. One more wants to win more. Now, so we shall mass or move for that than a woman. Until I'm about Brazil, Mamma Hanamono, Brazil forced to buy a wahane. I know when you more cry about you. When I'm conquered a crack or by the mouth, my chinaha. A woman custom bonjia, bontardi. And as a como by, and as I want to say. Oh, when you more crown, every woman and Omushia, Wombachia. Now, so you will never be more no more. Oh, Bena, as a day. Some bay. Or no kasa or any time for. A bin when you said yes, a string, or wouldn't to one when him. That could be. Number share, baby, now, look of Friday did be. Now, you might have one hour on a barco, a hem any one was three. My young margins and the quarter, the idea, never. Sunny was a Jamie fell to cast in the straw, but to nothing. A common limit doesn't require media coffee. Oh, we say, what's the I hope for an hour 2 when you make for her. And my one money and custom could be one more or banner what can anyone is too gas say. When you move, the winning pep been more on my son or one, 10 animal when they make patcher. A bit more on where we ask no one if we ask wolf. One if we ask a command to be one on an area cassa. Ask whenever in some air cassa. Whenever in my air cassa. Ask whenever I turn from the air cassa. And Akristofoɔ want somewhere you see a Saturday as a SRI. On my auntie and my only a yɔnko nnipa mmɔbɔ. On my Mobi Biara of Haba. MMARA and AWURADE, but we say when yɔnko pon mmara so de kan. Obado when yɔnko pon. Yɛde mmara so mkɛse de kan. Na de trust minute say ɛno. Da when yɔnko sɛ wo ho. Na obado kra do wo tamfo. Yenya unkopon astoda fodi te sankyerɛkyerɛ te se ya hwane bekum no nyɔnko dipa ɛbɛsɛ yɛ wɔn sɔre bi no wɔn ɔmɔ nkyerɛkyerɛ de koro wɔn wɔ ɔnan kasa nkyerɛkyerɛ a wɔn abɔ wɔn mutum de aba nso kora nsa no twerɛ kronkron no mu deɛ wɔtwerɛ kronkron dɔɔso ma yɛn sɛ bɛyɛ papa ɛbɛyɛ n'atamfo mpo papa na nkampa sɛ wɔyere ana wɔkunu nyɛ yɛ ne nyansase ma wɔ mu ana. So what me do with time for? And yet do with time for. I then I wouldn't me know a bush me, I wouldn't me know what fan, I wouldn't me know what's the one. My pan I wouldn't me know. I brought Yasha was that over time for. As Yasha was that over time for. Do I have what time for now that time? Here my name says what we are here. Jonathan Pro Enka. Sir Christo in church, and a bayard Mawaya Brabo more Christo, Indian Kun and Yonko Nipa. Uncle Christo ni bere no be plan na nyonko nipa. Uncle Christo ni bere no be bo na nyonko nipa kona so be siti na nyonko nipa. Obi a wodo no obe wia no. Obi a wodo no obeto na yere mo na. Sa wodo wo nyonko nipa sa wo ho a. O pese wo yere yanto ne mo na na. Sa wo mpe. Nti won so beto nyonko nipa yere mo na na. Beto nyonko be ma yere mo na. Gabi. Sa wodo wo nyonko sa wo ho a. Wonya wo nyonko bone ya de chefrese. Odo wo nyonko sa wo ho. Sa won pese be pause when yam pause wo nyonko nipa. Me kunu ye wo gasak pampanga. Ne wo nua bi wo ho no. Na wo tonton bitter gold. Na pastor ba ko ye 1 cedi. Nti na ne ko wususa no anyinyini. Na ne bo be ye de frese kilo ba ko bia no. Ne bo be ye de ne be ye mo ho mi no. Amiensa
me ka kire wonua ne se wonua kona kwatete okwa wontu sana se ne bo aye dene abisa adwam ho de ho na ye adwuma de biara betonton wonua ne wo ho se de be menye sika kwa kansempa ene an mo ka pampangan enini abra na me wo ho na me ye adwuma se de be ye metuna kwa kansempa na de bia na me kwa dwam na me kwa dwam hunu se mpo firimu no saa na me bo aye me kwa na barma sinding chent boda sinding me ka so na ma bo aye dene kona kwatete beton ase de abi mint me kwatete nton e bisa na se na de ngebe se okwa wonjuta na ya akese ase me de enura guso enura am kona me de aduro guso me kwatete ton abema nkrofo ayade me kan se o wa adwene pa ne ahoni pa ma na nyonko nipa ebi de mo no ma ya wuduro kro obeton amwadi onfa won se ubewu na to yo Kristo ni se brother sending out free gasak no a me ka na pa me gide se sa wo nua no be ko otro ahemamu o wa adwene pa ma na nyonko nipa odwene na nyonko nipa na se ono be boka kra no a na wo nya mfaso obi akra na isa na se wo gusu adunti ampa so obeton na Filipa bi ni mo ho no mo a o dum sa ade na nye sekanti eye obeton ama wo yo Kristo ni asei na wasa wo ye ne obra wasa wo ba na impo sa wo nyonko nipa inimu antu wo no ho animu ana mama yankenkan asomafo tie de no nan anche mudunsi Acts 24:16 na yemu na meso me ho mehwe semenya awonimu eni fowo ne papam da ene semenya awonimu edi fowo nyankopon ne papam da se yedo wo nyankopon ne yedo nyonko nipa na wose yeyi dam biare free ahonimu eni kwan se wunya adwene bone tia wo nyonko nipa eni kwan se wunya wonim bone ana adwene bone ana wotane na bufuo bi po wakoma mo che wo nyonko nipa sa woda wo nyonko nipa sa wo ho a wo nwene wo bi ho bone sara so na wo nwene wo nyonko nipa ho bone yen ayen kyerɛkyerɛ nwanwaso na so na de na nsɔre ho be kunkum wo ho Omasa kasa Soriano de na no fra wasa ke kan ye ho nsɛm nka ho asɛm no kana me kan to ye de wɔtwerɛ konkon mu Isaiah 58:1 tie mo denden ennodo ho ma wone so na kamemman fuomra to kyerɛ won na ka Yakob fie bɔne gu won so ye nyankopɔn mmaransɛm manasɛm pa kanfo tie mo denden ennodo ho ma wone so satotorobanto na kamemman fuo mmara to kyerɛ won asafo efiri wo nyankopɔn wonka na nuntum ɛwresa yamransɛm sɛ wonka ne mamfo bɔne kyerɛ won wo munyae ɔmanfo bɛka sɛ meto ahwɛ won so mento nhyɛ mo so mede kana me kan Awurade nsɛm akyerɛ mo me bɔ ye no mo so no masisi dua na makyerɛ mo de ɛtene ne de antene sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bɔne biara enti de yɛ nokora ne sɛ ɛda no ma wɔ nokora safo ne mu no yɛbɛyɛ nipa nyinaa papa ɛnkanka wɔn a wɔyɛ gyidie ne fiefo na to ade papa a wɔbɛyɛ wɔn a wɔyɛ gyidie ne fiefo no wɔbɛyɛ nipa nyinaa so saa papa no bi na papa bɛn ɛna yɛbɛyɛ nipa nyinaa yi ɔdɔ ɛyɛ ade papa wɔn fiti prako pɛ ɛnka ho asɛm wɔn mfa wano nka wɔbɛyɛ wɔde bɛdi dwuma nti sɛ wɔbrɛ pata mama yɛ nipa nyinaa papa bɛn Romans 7:12 Roman 4:18 nti mmara no yɛ kronkron tene ne papa ade a yɛbɛyɛ no
ade papa ye beye ne ye mmara no mmara no mmara no ye kronkron na mmara som no ye kronkron ne tene ne papa papa wo Nyankopɔn pese ye nye yɔnko nipa no ya beye yɔnko nipa papa kena kan kunumpo ya beye won papa ben mmara so na de ne mmara so bi mmara som ne se ba ma de komde no aduane yadi Mama de su komde no nsu anom mama wotamfu aduane ma wotamfu nsu nom mmran samne se da wonyon sa wo ho sa wo mpese be ba okro no enwia foforo sa wo mpese ye betia mu agu so entia foforo sa wo mpese ye begu ho fi enwu afoforo ho fi sa wo no wo mpese afoforo ebegoro wo yere ho enwura afoforo yere ho sa wo no wo mpese afoforo ba bo wo battery modene ene emu afoforo manso atrimodene ene anom ye nya wo do ma wo yɔnko nipa so wo na ye no ni ana mama yenkenkan Matthew ngoma 10 enchemudumiru Matthew 7:12 enti adie biara mopese enipa nyema mo no monso monyema won saa ara na ye ne amrane adiifuo no enti adie biara mopese enipa nyema mo no monso monyema won saa ara ye ne de atwira kronkron no eka ye de Kristo ka ye ne yɛfa no sɛ ka kokko emmra ade a wo pese yɛmfa nyewo no wo sɛ yɛma afoforo ade a wo mpese ye di bedi wo no emfa ni afoforo ade a wo mpe se ye di beye wo no emfa anya afoforo emuda ho wo pese ye do wana ene ye wo nso do nipa wo pese yɛmfa wo bɔ na nchewo ene ye fa bɔ na eche wo pese unya yema wana ene ye wo nso chaade wo pese afoforo nya ho abotra wo nsusuya se ye nya se de nya afoforo ho abotre Yakinken Ephesians 4:32 enti mama muyem inye yemema mo ho muyem nhihye mama emema mo ho momfa ncheche mo ho sene wo Nyankopɔn nam Kristo so de ya chemo no mo so ma muyem inye yemema mo ho ye yemransam kwa safani mu yene amrans rebe ni panyina papa asomama mu yemu nyeyie na enhwehwe mu emema mo ho se wo yemu yeyie na hwehwe wo amema mo ho no wonya peseme nkuminya resa emfato wo yemu ye o wa badaye na sa wa kuma kokwa pa ya kokon kwan se wo yemu ye na wo yemu nyanyenwa akokon kwan na wa ye no Tibi koma nipa wo pesa wo ye na aye adaye no na tibi nim wo ho a obi a ne yemu ye se obema ne yɔnko nipa abumu ana se nkwan ye dia ne yemu ye nti to kuma kokwa obeyi nampa obeyi ba bia ahoye nampa no ama nipa resa ye yemfra na yemu yesu wo kuma kokko na wode akokko ditini ne nan na nkasere de akokko nipa anya yemu ya depend person nkuminya mama moyem inye yie na hwehwe mo mema mo na yemu ye ade se wo yemu ye a wakoma mu nso abuya ma nipa nyina wo free akoma mu tie mu wo free ayemu ye akoma mu chaade kra konkone se mama moyem hwehwe mo mema mo ene anom se wo ye moburuhunu fo no ye no ye nkyerɛkyerɛ no ba akɔ free Kristo wo hia ye Kristo nkyerɛkyerɛ wo hia na mama yankin kan Matthew 5:7 Erade Yesu Kristo se ehwra ne moburuhunu fo na wana wo behunu won mabro ene anom se yedi Nyankopɔn mmaransam so a yesu ebenya so mfaso
So we are Mobuhunu for, also Yankopon Begunu Mobo. So what the bonnet, also Yankopon or Bonnet Becho. Sebesa ye chi now perfect to 4 woman, a 10 where the time you know to be was safe. Na mama mu ye mi nye yi na hwehwe. Hwehwe mo me mambo ho. Mo mfa hwehwe mo ho se de wo Nyankopon nam Kristo so de ya chemo no. Ene ano mo de mo hwehwe. Nyankopon wasafo ni mu. Ya de sa na me ye adwuma. E de batita ye no ho ye no ho. Ye na kire so ye moburuhunufu. Wonua konyanko nipa bia ya wo bone a na so ye moburuhunufu a wo de beche. Kristo kan no Matthew ngomati nsia nchemudunan. Ase na se man fa nipa bone anche wona. Na se mo de nipa mfumo so woche wona, mo toro eja de mfumo so wo beche mo enso. Na se mo fa nipa mfumo so wo anche wona, mo eja no so re mfa mfumo so wo enche mo. Aronche no kurasa funimu no ya de bone chicha ye ho ye no. Ya mo obi kwadu ewa asem abia. Ye ne tonsne ya da ye ne nsare foforo ntem. Church of God asafu yimo no. Ye bone ne achuwade ye se. Ebobo ye ho ye ho no sobo wa asem abia. Mra nsam no se. Ye mfa chicha ye ho ye no. Na so de nipa mfom so wo chewana. Mo soro eja so de mo de ebechemu. Na mo se mo mfa nipa mfom so anche wona. Masoro ejan so emfa mo mfumo so anche mo. Anunti eye nyina ya sade wa asafuni mu se ya be ya foforo papa ya be dan ni anom eye de cheche ye no ye no ho ya de ye ho no mfumo so ba cheche eye bone ewa asafuni so bo ye ho mo kwadu ye mfo so na so ne bi wa asafuni bo no nyonko nipa kwadu a ewa asumni abia na to de won ho kwa asumni abia e betu won asen. I can't watch the from 1 Corinthians 6:4. Na temo wa setena mu nioma ho asem. Wana wo mu wana safunu na mode wona ye bedafo. Verse 5. Meka ye mehye mu ani wo. Wonya zafo ba akompo eni mumu a wo betumi abu wonua ne wonua ntem atena na. Ana Adana wonua de wonua kwa seliye wana wonyi ni enemy. Ontene Paul ka kire ne anma wa asafun tetimde mu se na se mo wa tetene mu nyoma ho nsensem emfato won se pasta se ho ana se bia aya asase tambi ana se bia mo wo fie bi ho nsensem ana se bia sikasem o mansotwe onua no wantumi ama mepia wo ka wade ana se mo wo bidibio ara ho nsensem Paul se ena mode won ko won na wanya bagafo ana yemu won wo asaflim na mode won ye bagafo patemuafo a toni asafimu onu momu na enyimu asamamam baba wonu akwadu asumni abia trakonkon na kan won nchemunum aseme kan ye mehwam wani wuo enti onya asafo ba akompo enimumu awo betumi abu wonua ne wonua ntem waten ena wonua de wonua kwa senie wana wonyi ni enemy na mobo mo ho kwa adu Church of God asafum na ye chiwade se wa asafuni mu a ye wonyankopon mra nsem se yɛfa ye ho mfom so woncheche na afi ye na ye mu ye di kire ye ho na afi ye bobo ye ho mu kwa adu pe Catholic ni abone nyonko nipa Catholic ni kwa adu wasiniabia ye ni ade ye be ne yankopon wasafuni mu ana ya ye betwa ye ho akontopa abobo ye ho mu kwa adu ana na wasa yankopon wasam ne nko atuni so ha wona no Kristo nkyerɛ na wasa ye di sie ye mu wona
Edmu biara no yo nyansa fo betumi abu wonua no wonua ntem atena na wonua de ne nua kwa ate ne wona wonye ne ani. Tandaan ninyo, pag naanib kayo sa iglesia, hindi na po tayo pwedeng magdimandahang magkakapatid. Yero ye nkyerɛkyɛ no baako a ɛpɛsɛ mote ase yɛba asafo mu a yɛgbe mmɔ yɛ ho mo kwaadu sɛ yɛwɔ nkyerɛkyerɛ a ana yɛwɔ nsɛnsɛm bi a yɛbɛdam Kristo nkyerɛkyerɛ so asa no na ade edi kan de bɛsa ano na yɛwɔ dɔ mɔnyɛ mmɔbɔdɔhunufoɔ ɔma mo yɛ mu nye yɛ ma anuanom nyɛ anuanom nko yɔnko nnipa nso saa ara yɛma yɛ mmɔbɔdɔhunufoɔ yɛmfa bɔne nkyɛm na abadaeɛ ne ayɛ mu yɛ adi nkyɛm 10 ne Paul kan wɔ 1 Corinthians mama yɛnsa yɛkyenkɔ 1 Corinthians 6 verse 6 ɛna wonua de wonua kɔ ase neɛ wɔn a wɔnyi ni enemy. Ngayon nga, tunay na isang pagkukulang sa inyo ang kayo-kayo'y magkaroon ng mga usapin. Verse 7. Hindi bagkus ninyo. Ɛfumuso wanya aba mu musɛm mo ne mo ho wɔn nsɛnsɛm adan na mo ma wɔn ni mo anim imu adan na mo ma wɔn sisi mo imu Yankopɔn asɛm ne no ɛresɛ ɛnyɛ sɛ mabobɔ mo ho no kwa do mmara asɛm ne sɛ adan na wɔn ma wɔn ni mo anim imu adan na mo ma wɔn sisi mo imu na mfato ho ebia wunua ade woka ebia 100 cedis anase bia 50 cedis wantumi antua nti wontumi mfa nche ehunu wunua ne mɔbɔ Peter krawa ye bɔne ɔyɛ ɔsomafo papa Kristo na so Kristo de kyɛɛ no keteya Kristofoɔ ne so yɛ adekoro na so wɔn ma nyɛ bɔne ɛrem na so yɛ de kyɛɛ wɔn obemia wani onua na wafom wo no wotie mu gu wo so no ana wodwene wo ho mfomsuo bi ana wantumi kora nkyea wo no obemia wani atenam sɛde ɛbɛyɛ a mɔmma kontɔka mɔbɔ mo ho mo kwaadu na sɛ yɛwɔ asetere mu ne ma ho nsɛnsɛm a na wɔkyerɛ ne Paul sɛ mama yɛ mpɛn saa no nti mɔmɔ biara ne ɔyɛ onyansafo betumi abu wonua ne wonua ntemu atan ana nti asafo no yɛtufo tutu yɛ ho yɛhonomfo mama yɛ nkenkan nyom etie di onum nkyemu dunan wa woni me die tiri mustam dɛdɛ na yɛ nante bomu yɔ kɔnyankopɔn fie yɛ nyankopɔn fie wɔtwerɛ kronkron mu 1 Timothy 3:15 na sɛ bia metware a wɔhu sɛ deɛ ɛsɛ sɛ wɔbɔ wɔbrɔ wɔ nyankopɔn fie ɛyɛ nyankopɔn te asefoɔ no asafo nokora dum na enyinasoɔ no mu nyankopɔn fie ɛyɛ nyankopɔn asafo no ɛka no twerɛ kronkron mu sɛ wo a woni me di atiri musɛm dɛdɛ na yɛnam yɛ ɔkɔ nyankopɔn fie anaasɛ nyankopɔn asafo mu nim asafo ni mu no ɛnka bɔ mu ɛyɛ ade a yɛkyerɛkyerɛ yɛn nante ɛbɔ mu no kyerɛ nka bɔ mu yɛntumi nante mmom abra ɛyɛ nipa apem na yɛnkɔ kwan baako so yɛde atiri musɛm dɛdɛ ɛkɔ wɔ nyankopɔn fie yɛnante bom kɔ nyankopɔn fie yɛnyɛ atenka bi wɔ yɛn akoma mu ma yɛnkenkan 1 Corinthians 1 verse 10 afei ɛnuanom menam yɛn Awurade Yesu Kristo na ɛnuanom menam yɛn Awurade Yesu Kristo din so metu mɔfo sɛ mɔnyina nya nokoro na mpaapaemu amma mo mu na mmabɔ mu awie pɛyɛ adwene koro ne nfifiyɛ koro mu mmara nsɛm a ɛwɔ hɔ ma anuanom ne sɛ mpaapaemu amma mo mu mpaapaemu yɛ twiwadeɛ na mmom sɛ wobɛka yɛn nyinaa bom ne aka toto bɛpɛpɛw ne yɛn nyinaa yɛnya adwene koro ne hwehwɛyɛ koro ɔwɔtɛ ne Paul sɛ na mo awie pɛyɛ adwene koro ne nhwehwɛyɛ koro mu
Filipifoɔ nwoma ati baako ntomaduonu nson. Ɛde mama mabra mfata Kristo asɛmpa no nko ara. Na sɛ meba na mebɛhunu mu o, sɛ meni o, mate mo ho asɛm sɛ, mogyina pinti no honhom kuro mu. Na mode adwene kuro bom di pere afiri asɛmpa no gyidii mu. Yɛn na yɛde adwene koro na honhom koro edi apere afiri asɛmpa no mu. Philippians 1:27. Ɛnuanom mama yɛn kae. Mama yɛn nyina pinti wɔ honhom koro mu. Wɔ honhom koro ne adwene koro mu wɔ asɛmpa no mu. Yɛn na yɛbɛyɛ baako wɔ asɛmpa no mu. Ɛfiri sɛ nokoro asafo wɔ twerɛ kronkron no mu no, amara nsɛm a edi kan ne yɛ ɔdɔ. Deɛ edi kan bɛdɔ wɔ Nyankopɔn na afei adɔ yɔnko nnipa. Ɛbɛdɔ anuanom ne nnipa nyinaa. Ɛnyɛ anuanom nko a ɛnte sɛ nsɔre binom wɔn asafo ma nko a na wɔdɔ wɔn. Na so wɔn a wɔnyɛ wɔn asafo ma no wɔn wɔn. Amara nsɛm a ɛwɔ twerɛ kronkron mu ne sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛsua no nti ɛwɔ akwanya no ne ɛwɔ berɛ fata na mama yɛyɛ nnipa nyinaa papa. Ɛkanka wɔn a wɔyɛ gyidie no fiefoɔ. Ɛyɛ adeɛ mu da hɔ fan sɛ yɛbɛyɛ nnipa nyinaa papa. Papa yɛkyerɛ sɛ yɛbɛdi mmara nsɛm no so. Adeɛ a ɛyɛ adepa no ɛyɛ mmara nti mmara no yɛ kronkron na mmara nsɛm no yɛ kronkron tenene ne papa. Mmara bɛyi ɔdɔ. Ɛno ne adeɛ di kan. Yɛbɛdɔ yɛn yɔnko nnipa sɛ yɛn ho. Wɔbɛdɔ wɔ tamfo. Wɔbɛfam obi a wɔpɛ hɔ bosia sɛ ɔwɔ akwanya no a. Wɔn a wɔsrɛ wɔ hɔ a wɔwɔ bi ɔbɛma wɔn mu bi. Yɛn de James ɛka yɛ James 2:15. Na sɛ onua hunu sɛ onua bi da adagya na sɛ atetire mu nneɛma abɔ no na mo bi ka kyerɛ wɔn sɛ wɔmfa asomdwie nkɔ mo ho nya mo hye na mo mmɛn na mo ama wɔn asetena mu nneɛma a na mo ama wɔn deɛ ɛsɛ nipadua no a ɛsɔ mfasoɔ ne sɛn mfasoɔ bɛ ne waka kyerɛ wo nua sɛ ne ho nya ne hye. Amen. Nanso wama ne kuntunu pa nkata ne ho. Wama na aduane ani. Nanso wote wɔn me mfasoɔ bɛɛ ne wom. Ɛnti na ka no wɔnkyɛ mu dim James 2:15. Na sɛ onua barima ana onua baa da adagya na da aduane abɔ wɔn. Nti deɛ na wɔsɛ mo yɛ. Deɛ ɔda adagya no momfa na ntoma ana momfa ataadeɛ ma ne hyɛ. Deɛ wɔni aduane de moma na aduane ne momoa no. Yɛn ne mmara nsɛm a ɛyɛ wɔ dɔ mmara nsɛm wɔ anuanom wɔ asafo no mu. Na asafo yi mu no ayɛ ma ahoaho a ewiase nyinaa tie asafo mu yɛni asafo ba biara wɔda kwan nkyɛn srɛsrɛ aduane. Na sɛ yɛte sɛ wɔ nua no ɛsrɛsrɛ aduane di na wɔni biribi adi a lepia ma mu yɛ wɔ agyankabea ɛwɔ Mindanao, Visayas, Quezon City ne Laguna. Ɛmɛrewa ne nkɔkora a wɔn abusua apɔ wɔn na wɔn ma apɔ wɔn. Yɛhwɛ wɔn so nkokoa a yɛgya wɔn to agyanabea. Nkokoa yɛgya wɔn ma to ayaresabea a obiara nhwɛ wɔn. Yɛkɔhwɛ wɔn. Wɔsɛ wɔn firi nsɔre ahodoɔ mu a. Na empo bibia yɛ kwa mo nkɔkɔ sukuu. Yɛn mu nyinaa yɛ de kyekyɛ ɛwɔ Lavada Christian School. Na yɛn yɛ adeɛ yɛn ntumi mpo. Na sɛ yɛn mpo da wɔgu yɛn ho fi kura no a afɔforo ehunu deɛ yɛyɛ yɛtumi mpo mfa ahoahoa yɛn ho.
Yanya yemfa hoa ye no. Yankopon ne chere ne se bedo ye yɔnko nnipa. Enipa wɔn nsa ka wɔ Nyankopon adom ɛwɔ Nyankopon asafo ni mu no. Na owura yire malaria edwene ba wode ne baba ko suku esane aye K-12 DWUMADIE owura yire malaria oyɛ nkramoni oni asafo ni mu wofuru se lavada suku no wo mo nya asafo ma no yanye won ɛwɔ Church of God International MCGI asafo ni mu na ono amu adi hu adanse se de nkrofo keka ne ye nada na ni aso ntitiye papa omode ma asafo no mede makomom na majum de lavada de baako pe adama so na yɛkyerɛ mmɔfra no nimdeɛ bebree mpo sene sukuu mu sene sukuu ahodoɔ mfie na ɛwɔ lavada sukuu no kaso de yɛbɛka ne ho de biara ɔbɛkɔ kɔpem sɛ ɔbɛkɔtoa ne dwumadie so wɔ university na yɛnya nteteɛ pa fra kyerɛkyerɛfoɔ no nkyɛn na sɛdeɛ amaame ɛsie no Brother Eli ne Brother Daniel scholarship yeye mo akese ma enan ma woni kuna ohwe won na wa koma no so betime dia bo afoforo ma ho wa bebre se me baba yeso tumi aba ha bi na asku nkoda ubeye ahanu awaketi 12 na omumpo tumi ehunu Send your mouth to Punko, the Yaba to Mavanya in Satraya, one Abraham Lavada Christian school, this year, no, I did you a Philippia, ma'am. Even in the regional and even in the national, I would be ordering Sir Alvin Gozon to give the same award that I gave to our Mesha will penny Alvin. The number of winnings, Mama Frano, the achievement award. And I'm sure if we about the body of crew, you couldn't want to do. Namu did you say ever kind? One hour would dim Kunman Rana, Mungina Kamubi kind. The artist couldn't about the Eli Soriano. I know of Penny Daniel Razon. One more who said ye. How much time of Panasa was the one more brother who was the man with a young coupon and they were treacherful. I did kind of was say. This piano is a better with young coupon was it. And then one night, your friend, one ya wo as sukui mu. Ya chere fo. Abi biara ya beko. Na yesua say, eni kwan se di dwa ye no mu. Na yes, will be my bribia. Yes, we ma frobi. And the LVCC suku kodana wa kalo okane. But sister, I will ma ensia. We will free education. Lavada Christian school edema. One suku kodade ma mabuna wa ye here for what per se. We one suku. Na yama sukuu kwada wapasu wunya bidibise nokwa na LVCC sukuu kwada no wamuntu ya sukuu fees omenya sukuu ntade omosanso wonuane wo mobedi abra mo wo sukuu mu na openi attorney George Irwin Garcia ose ochire ayesu ban papa ne tete pa masuku nkwada no moye insurance bebre woni page number for say free education kun ye dia mamo na mom ya sanso mamo tete mapa de ya so mobedo erade nyankopon na modi no kre lavada suku no brother Eli Soriano no brother Daniel Razon at 1999 na kung susunod tayo sa aral ng Diyos, magiging magandang loob tayo sa kapwa. Kung meron tayong pag-ibig, matuto magmalasakit sa kapwa. Mama ye na ayemuye di kire wonyankopon
Yɛbɛsua sɛ bɛdɔ yɛn yɔnko nnipa. Mpo wɔn mo nyɛ yɛn nuanom wɔ asafo no mu kora no a. Mpo wɔn a wɔwɔ asafo no abɔntene so. Yɛbɛsua sɛ yɛbɛyɛ papa. Yɛbɛsua sɛ yɛbɛyɛ nnipa nyinaa papa. Yɛbɛyɛ n'atamfo no nso papa. Na yɛne ne wɔhwɛ no twerɛ kronkron no mu. Asafo no ɛni kwan sɛ yɛ ama nneɛma nipa. Ɛnɛ yɛwɔ nipa bebree no na wɔ wiase. Ɔmo mmoa aban no, ɔmo san tete aban no. Kyerɛ sɛ wɔbɛda wɔ dɔ adi akyerɛ wɔ yɔnko nipa no. Wɔmo ɛkyerɛ sɛ ɔmo kyerɛ wɔ yɔnko nipa sɛ wɔne aban no nko. Ɔmo kɔyɛ ɔyɛtwere amumuyɛ basabasa ne sakasakayɔ. Ɛnɛma ma yɛnyɛ saa. Abere na mama yɛnkae sɛ mmara nsɛm a ɛdi kan ne sɛ yɛbɛdɔ wɔ Nyankopɔn. Mmara nsɛm a ɛtɔ so ne sɛ yɛbɛdɔ yɛn yɔnko nipa bɛyɛ wɔn papa. Wobɛyɛ dɛn no akɔtete wɔ bi. Ɛbɛyɛ dɛn koraa no wakum yɔnko nipa. Wobɛyɛ si dɛn koraa no wahyɛ wɔ yɔnko nipa so. Na sɛ yɛbɛdwene ho a yɛn ne deɛ wɔ nokoro asafo no mu. Yɛde yɛano na ɛnyɛ yɛano kɛkɛ na yɛde bɛka. Ɛbɛnam enyuma mu na ayɔ de wɔ Nyankopɔn ɛreka no. Yɛn yɛ biribi a yɛbɛyɛ yɛmfa yɛano nka no kɛkɛ. Awɔtɛ ne Paul ɛka no wɔ 1 John 3 verse 8 mɛma nkuma. Mama yɛmfa yɛano ɛnnɔ anatɛkyerɛma ɛnnɔ. Ɔdɔ hoi yɛmfa yɛano nka no kɛkɛ. Ɔdɔ yɛda no wɔde sɛ dɛ Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ ɛɛseɛ. Mɛma nkuma. Mama yɛmfa ano anasɛ tɛkyerɛma ɛnnɔ. Na ɔdɔkan yɛnam enyoma so na da no deɛ bɛda wɔdɔ de akyerɛ wɔ Nyankopɔn. Yɛbɛda wɔdɔ de akyerɛ yɔnko nipa ne anuanom. Yɛbɛda wɔdɔ de akyerɛ yɛtamfo nom. Mpo nnipa nyinaa yɛbɛyɛ bi ama anuanom. Yɛn nyinaa yɛ n'asɛdeɛ sɛ bɛda na de akyerɛ yɔnko nipa so wɔ mo nyɛ yɛ anuanom. Ɛresɛ twerɛ kronkron no sɛ yɛbɛyɛ nipa nyinaa papa. Papa yɛwɔ wei ɛyɛ adeɛ ɛbɛyɛ ama nipa nyinaa. De wɔ mu wɔn sɛ ne titiriw wɔn a wɔyɛ gyidie ne fiefoɔ. Mama yɛnyɛ anuanom a wɔwɔ asafo no mu papa sononko. Nanso papa yɛbɛyɛ aboa anuanom no. Adekoro no ara na yɛbɛyɛ aboa wɔn a wɔnni asafo no mu nso mpo yɛ n'atamfo no. Ɛresɛ saa na wɔ Nyankopɔn teɛ. Wɔma nsuo to gu wɔn a wɔtene na wɔn a wɔntene so wɔma na wi abɔ wɔn nyinaa so. Na wɔma na wi abɔ papafoɔ so. Ne abɔnefoɔ nso so kyerɛ sɛn wɔ Nyankopɔn yɛ ɔdɔ. Wɔ Nyankopɔn dɔ wɔn a wɔmfa wɔ buo koraa ɛmma no. Na wɔn te ase a wɔn asane aba wɔ Nyankopɔn nkyɛn. Yɛn ne nkyerɛkyerɛ a ɛwɔ hɔ ma yɛn nyinaa. Yɛne yɛn yɔnko nipa nyinaa ɛbɛtena. Mpo yɛn atamfo nom sɛdeɛ bɛyɛ de wɔn bɛba Nyankopɔn anim. Paul se, mɛde me ho ma yɛ ade nyinaa ma nipa nyinaa. Na ɛyɛ dɛn ara ma gye binom nkwa. Na yɛn botaeɛ nyinaa ne sɛ yɛbɛyɛ yɔnko nipa nyinaa papa. Yɛn ni ewu. Yɛn tirimɔpɔ ne sɛ yɛbɛdi yɔnko nipa ne mu kan aba wɔ Nyankopɔn mu. Na wɔn kyerɛ ne Paul se wɔn a wɔyɛ mmerɛ no mɛyɛ me ho sɛ deɛ wɔyɛ mmerɛ me maa wɔn. Na mɛnya wɔn a wɔyɛ mmerɛ no mede me ho mɛyɛ ade nyinaa mɛma nipa nyinaa. Na yɛda na ara ma gye binom nkwa.
Yɛntiri mo pon sɛ ɛbɛgye ni nko nipa nso ɛnkwa. Empo nipa bɔnefo a winimu no. Wag tayo munang maghahatol. Bigyan natin sila ng pagkakataong makarinig. Mamanya nipa nyina papa. Baka sakaling magbago sila at mailigtas natin sila. Yan po ang Ɛbɛyɛ nipa nyina papa. sa iglesia. Ɛbɛtumi asakyerɛ wo. Ang lahat ng tao. Yɛne nyina sɛdeɛ wɔ Nyankopɔn asafo. Ɛbɛyɛ nipa nyina papa. Turo ni Kristo. Ɔtɔ a Kristo ɛkyerɛkyerɛ no. Basahin natin ang 13 Anuanom sɛn na ɛteteɛ. unang Korinto. 1 Corinthians 13 verse 4. Ang pag-ibig, Ɔdɔ wɔ abodwokyɛre. loob, madaling mapahinog. Ɔdɔ akoma nyɛ dene. Ɔdɔ sɛ obi srɛ wo hɔ ahumɔborɔ wɔ ma ne ho ɔda ne ahumɔborɔ di kyerɛ no. Obi srɛ wo hɔ bɔne fata wɔda ahumɔborɔ di. Wɔbɛdɔ wɔ Nyankopɔn. Yɛn ne ade edi kan. Deɛ ɛtɔ so mmienu bɛdɔ wo nyɔnko dipa. Wɔbɛdɔ anuanom ne watamfo no mu mpo. Ɛfiri sɛ wɔwɔ ɔdɔ a wɔwɔ abodwokyɛre. Na wakoma ɛnyɛ dene. Ɛbɛyɛ mmerɛ sɛ nipa bɛtumi abɛn wo. Ɛdɛn bio. Ɔdɔ yɛ mu yie. Kyerɛ sɛ abrɛ na wabue wakoma ama wo nyɔnko nipa. Sɛ obi srɛ wo hɔ mmoa ɔma no. Sɛ obi bɔ hɔ bosia wofam no sɛ wobɛtumi a. Na afei ɔdɔ ne mmere. W'ani mmere wo nyɔnko nipa. Anaasɛ wo nua. Na wonka sɛ maame na adɛn na menko na wosoma meɛ. Na ebinom wɔ n'ani bere wɔn nuanom so w'ani wɔ ɔdɔ a w'ani mmere wo nyɔnko nipa. Na afei nso ɔdɔ nya ahantan. Ɔdɔ ɛmema ne ho so. Ɔdɔ nya ho tete sɛ ɔno nko ara no wɔtene. Ɔno nko ara na odi mu. Ɔno mpɛ ne nyansani. Obi a ɔwɔ ɔdɔ no ɔnya ahomasoɔ. Na afei deɛ bio. Ɔdɔ ɛnya ahomasoɔ. Ɔdɔ nya ahokyere. Sɛ ɔwɔ ɔdɔ a ɔwɔ ɔdɔ a wɔ Nyankopɔn akyerɛkyerɛ. Ɔdɔ nya ahomasoɔ. Yɛwɔ ebinom wɔ hɔ no wɔyɛ ahomasoɔ. Yɛwɔ ebinom wɔ hɔ no wɔyɛ ahantan. Wowɔ ɔdɔ a wonya ahantan. Yɛtoɔ so. Ɛnyɛ ne ho deɛ ɛmfata. Ɔdɔ ɛnyɛ ne ho deɛ ɛmfata. Onyegye mmaa. Yɛwɔ ebinom wɔ hɔ no mo a ɔma bɔbɔ mmerewa ne nkɔkora saa na ɔmote. Ɔmo mmiamia mmaayaa ne to. Yɛwɔ ebinom wɔ hɔ no a saa na wɔn mo teɛ. Na sɛ yɛwɔ ɔdɔ ma anuanom mmaa no a ɔmo awareɛ no a anaasɛ mmabunu no a wɔnyɛ deɛ ɛmfata. Na ɔdɔ hwehwɛ deɛ yɛwɔ no nko ara ne deɛ sɛ ɔwɔ ɔdɔ a wɔhwɛ deɛ yɛwɔ nko a wɔdeɛ. Adɛn nti na wɔte sɛ mente saa. Mede meyɛ maadeɛ menyɛ ne saa o. Mede menyɛ maadeɛ sei. Onua ɛnhwehwɛ wo ho wɔ afoforo mu sɛ wonhunu. Onipa biara wɔ no ara na hoɔdene. Na sɛ wo nua to sini a na sɛ ɔyɛ nyaa. Ebi a sɛnea wodwene no enu deɛ no a ɛhwehwɛ wo ho wɔ wo nua mu. Ba hɔ mmɔdene sɛ wɔbɛte aseɛ. Yɛn yɛ wo nua ɛhwehwɛ wo no. Na sɛ ɔwɔ ɔdɔ a abufuo ne ahoɔyɛ a ɛbɛyera. Ɛnwene bɔne biara. Na yɛnom ne nneɛma a ɛwɔ sɛ yɛde yɛ adwene di akyiri wohunu biribi bɔne bi wɔ wo nua mu a ma ne nsene.
se entete wa Huwag mong aaluin. anase se half fra Pagtutuunan mo ben fa wadwene ni akiri kasing taong ganon. Ang tawag en fa wadwene ni akiri e woni pa bi mu won mu asa na won mu te mo pe ni pa ni mu mfaso ang laging hinahanap yung kasalanan ng kapwa. Ang laging pinupunto o mo pe mfumu so wo afufuro mu kapwa na masama. da bia de bone wa afufuro mu nku an won mu hwe Hindi mo inaalumana ang na so wo da won nwene obi ho bone na fe mali o liko, hindi siya nakikigalak doon. Hindi niya na ne enye wode antini mu hindi. ade kode na nya na ne enye wom Ayun, ang kagalakan ng may pag-ibig. ne bo ha no emfa bone hye ne yem Pero pag mali, obi owo odo no na ne enye de antini ho na mom ede ehurisie wo no kuremu ade na nya binabata, ang ibig sabihin nun ay nagpapalagpas ka. Nagbibigay ka ng konsiderasyon. Tapos, Lahat ay pinaniniwalaan. na wo kuno ni pa mobo Lahat ay inaasahan. Lahat ay tinitiis. ayan, ganyan. o jade nyina di Puro sa Biblia, mga kapatid. Lahat binabata. sana odo a kre kronko na kire tie Matitiis mo yung anak mo. Matitiis. o kuno nyonko ni pa mobo Lahat ay tinitiis. Lahat ay binabata. na Yan ang may pag-ibig. ajade nyina di Lahat ay pinaniniwala awade nyina mu abote sana obi owo odo tie ka sa ajade nyina di tawo odo a pangako ng Diyos. obaje nyankopon ne kire nyina di Lahat pinaniniwalaan. o wo nyankopon bo hye nyankopon semu ene da so ajade nyina di Kulang kailanman ang pag-ibig po. odo to entwada Hindi ka magkukulang eh. Hindi ka magkukulang. na sa wo odo a ontosini Sa biyanan, sa kamag-anak, sa kapwa, pati sa kaaway. na wona wo nyonko ni pa enko Hindi nagkukulang kailanman. Kaya yun po ang pangunahing Odo, ng iglesia. yem hano Ibig, paggawa ng mabuti sa kapwa. Ibigin unang-una odo ene to be wo nyonko ni pa papa hanggang sa mga kaaway. e be do wo nyankopon kane Maintindihan e ba fe ye nyonko ni pa papa natin ng doktrina ng ating Panginoong Kristo. Kababayan. yere ne radi Yesu Kristo mransin Makikisama tayo sa tagalabas ng kapatiran. Makikisama tayo sa ating mga kaaway. Ang dapat maghari ang ibig. ye be ene ye nyonko pa betna smu bi mo odo na wose di mu hene Mamalagi nawa ang pag-ibig. mama yan kin kan Hebrews 13 verse 1 mama woni adon tna hoda Isang araw, mama woni ado entna hoda isang taon, kundi mamamalagi ang pag-ibig sa mga kapatid. Dapat na anya na nu anase nansa na mum woni ado betna hoda hiasa wodo tna nu yanu mu da biara hiasa wodo tna ho yede kan be do wo nyankopon ne nyonko nipa ibig na yon sa kapatiran. sa wodo no awose tna nu yanu mu 1 Peter 2:17 mune nipa nyina ni Kapatiran. Mga takot kayo sa mono nu yanom galang ninyo ang hari. Tinanin yung araw, monsuro wo nyankopon iibigin mo muni wo hene ni mohwa san kyerɛkyerɛ lahat. Tapos, yabedo igalang, yabe nipa nyina papa na afi alam niyo, merong mga tao, muni nipa nyina ni tatay niya, nanay niya, ya wo nipa bi ni mo ho no ma won maame no papa nkwa na wodi wonni iba na iba po eh. Igalang mo lahat ng tao. Kaya ikaw, dan so apanfo fere mo mransom ne yasununko nanay mo. Pero hindi lang yon. muni nipa nyina ni ti sɛ woyɛ ɔba Tiyuhin mo, fa obu ma wo maame no papa nyɛ wo awofo nkwa na ɔde ani de be ma won wo fa nom wo se wanom igalang ninyong lahat. nipa wo nyine sene wo Halimbawa, ikaw naman, obedi wo nyina ni igagalang mo anak mo. Ano ibig sabihin nun? ɛmfa to bi a woyɛ ɔwofo Yung kanyang karapatan, hindi mo inaano yon, hindi mo sinisira yon. Eh merong magulang walang galang sa anak eh. Yung anak eh, na awofo a woni awofo a wɔne ma nire-rape, may galang ba yon? Ang sabi ng eni woni bi no tiata wɔna awofo bi so mu wɔne ma ang
ono ankasa ne baba no waso ne mo na mune nipa nyina ni meron siyang tinatawag na human rights. emerwa ne nkokora nyina Meron siyang karapatan, inherent, natural na karapatan. Kahit alila ye wo tumi a de ya wo won 12, ewan ko si ebo wankasa wo nkoa anadwo da so mo nko tiatia no nko butubutu ne so nko ya adwuma wag kang malupit. kuno ne moko Igalang ang lahat ng tao, pati alila mo igagalang. ero se wo nyankopon ne mransem Ko mo amo ka, ikaw lang ang igagalang. Hindi ko mo magulang. anya se bia wo yo owura ne nti Ikaw na magulang, ginagalang anya se bia wo yo wo fu nti mo naman lahat. wo nko ana yemu Ibigay mo ang kanyang karapatan. awase ebu nipa nyina Utos po ni Kristo. sa abofra no eye biribia Ibigin ninyo ang pagkakapatiran. Mga kapatid, huwag kayo makakalimot. Walang kapatirang kasi anuanom ma ye na enyonko ni mama ye re emfiri nating ibigin ang kapatiran. mama ye na odadi enhire enyonko nipa awose ye do anuanom yi Nagpapakain sa libu-libong bisita. Yan ang bagay. awo ma anuanom pempem aduane di Bisita, pinapakain. Binibigyan ng libreng Biblia. No? Itong mama won ma aduane ni po, ang epekto ng aral ng Diyos sa kapatirang ito. na ye hunu se de wo nyankopon ne kyerɛkyerɛ ye adwuma wɔ anuanom mu warum sia so bedo wo nyonko nipa wabahunu wo nyonko nipa mobo Kaya hindi mali, tama. wo sia so be wo nyonko nipa papa enu nti bone biara ni mu de wo nyankopon aka ne ye nokore Takot kayo sa monna anuanom galang ninyo ang hari. Tinan nyo, ang kapatirang ito. moni wo hene ni Sa nasa gobyerno, anuanom ni mi se de wo sidi ani die ni wo buoma wana wa aban mga reyna, yesa ahemfo ang nasa gobyerno. 13:1 ng ya de wo buoma wona wo wa aban mu Romans 13 verse 1 to 3 mama wakra biara mra no ho ase ema wona wo dibire abisa tumi biara no wo gedi afi wo nyankopon Kaya nga't ang sumasalangsang sa kapangyarihan ay sa utos ng enti wo biara wo ne tumi ne di asi no one de wo nyankopon ahya to wo di asi na wona wo di asi no benya afobu sapagkat ang mga pinuno ay hindi kilabot sa gawang mabuti kundi sa masama at ibig mo na wona wo di mpeni no ho nyehu emma wona woye nyuma pa ne mbum wona woye bane wo mpase guso tumi no ana ene ye papa na wanya won ho ayeyi ang Kristiyano emoda ho ndesa papasa asema wo Kristo ni biara ang mga amra na ho ase Diyos. emma Lang ng Diyos wana wo tumi ana wana wo di bre tumi biara no wagidi efi wo nyankopon na hindi kilabot sa gawang mabuti. adikanfo Meron namang gobyerno talaga a won ho nyehu ma enyuma pa ya wa ban bi wo hono a hindi won mo ntane papa won ntane nyuma pa masama. won ho enyehu emma nyuma pa Hindi nila wonum embu bone se amumu papa sa bone won mfo abone so nti abaya te saa no sa abaya emfo akro no boto abaya wotene enhwe ne nyonko nipa so erese ye chiwade ye tuwid na gobyerno. Pag se obetietie wo nyonko nipa pa hu di abaya te saa na ya aban papa sa kanila abaya te saa na ya wa sadie bi se bebra ye ho ase ahya wona se emfato ho to ka to se tiato a tiawoto ikaw ay bumoto ka. tabano epese woto aba akoto aba Yung pilitan. Kung sino gusto nyankopon asafo ni mo no ye nhye obi biara wo pese woto aba ma no na no ye wa wasem obetumi ato aba ma ne wo pese woto aba ma no ye ya ban mu nsem ye nya asafo ni mu nsem de won kwa se beyi ne ye pene ye titie ma no rent say sorry for na wona asafo ma no wa woni ho kwan to beto ma aba ma woni kwan wo pagi wo sofo na betre woni wonye no kra konko betumi ayi o ma ye kan Job 34 kung ano ang verse boboto ka, piliin mo yung matuwid. Alamin mo kung Yaba Job 34 verse 4 yaba so atemu ahwe afa ne yehuru de eye
yen intem into wo ho kwa so be yi ne wo pe wo hunu de eye awo so ya bro ye ho ase a hwetumi ase tra yankopon asom no asi na anya no nko a yasampo ahye ye ne se ya mompa ye emawon oma ye nkenkan 1 Timothy 2 verse 1 to 3 na metumo bu se de kamonya wodima nkotosere ene aseda ema ni panyina ema hemfu ne wana wodi tumi nyina na yatena sikom na ye ho adwoyen wonyamesompa ne abrabo a eho tiimu na yeye na etene na so wonyankopon ani na yagye nkwa eni adepa baako a yebeye se do wotene Paul osie nti metumo bu se de kamonya wodi ma ne nkotosore ene mpaibo ema ni panyina ema hemfu ema wana wodi mpeni botaye bentira na yatena sikom na ye ho adwoye wonyamesompa ne abrabo a ho tie nyina mu na yeye na yeso wonyankopon agye nkwa ani enti asafudi mu no yanti aban so atua asafudi mu no yade aban ne hyehyɛ ye mapa be ye adwuma yabata aban no achi adentira everything yade yeso wonyankopon ani se yabetena asumdwie mu ye nyesa wona brani abri na authority aban bi everything yentesa wona authority aban ahodo the sound so aban nsi ye dipanti mama ye no wo yabedo wo se come de wona mama wona aduane su come de wona mama wona nsu no se wo sra wo ho aduane a wo bi ama no mama ye mpuo bia ye ne Kristo mransem mama ye na ye mu ye di na mum se wo mo ka ko boss akuo bi a tisa ye bia ne ye wo ye kyere ye bia ne ye mumuyo ene an mama ye mfa ye ho kwhye wona wote atua de bia ne wo ye kyere na wo ye na mabasa no amanfo wo omu kwan so me de mo pe ye timo popo ni biara che yɔnko nnipa ene rade Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ na me kyerɛkyerɛ mo everything sori nyina na eka ena nya asofo nyina so na wakukuduro so betumi akyerɛkyerɛ na ye no koro mo ye hufuo Kristo nkyerɛkyerɛ wo mo nkyerɛkyerɛ ena wo mo gya kyerɛ wo no ankasa de ye ya de wo twere kronkron no mo se wo twere kronkron no mo a na sade se ye bekyerɛkyerɛ mo ye na rade Yesu Kristo mransem mama yamra ye ho ase ema aban a emfo abone so aban a ti abone aban a fu papa so ena wo se yebra ye ho ase hye na se agese bia te se Hitler aban no anasa Saddam Hussein aban anasa Idi Amin aban na sa aban bi te sa yeni ase de bia se bebra ye ho ase ahye wona se namom taban no nya na timamufu obone na eye na timamufu papa empo ebeboa won wona watoto baha taban no enim se de ase ya papa awase ye bra ye ho ase hye taban no ase eba enya bra ko bebra ye ho ase ahye wona se bebompa ye mpama won wana wodi bra kese wana wa ban mu na afi yatena asima yatena asikom ewo nyamesompa nyina mu ye ne Kristo nkyerɛkyerɛ ye wono ma pii no anehi ewo ho a ehi ase yesua na afi ye ne bre na se mekasa meto so mehia don hwede baako ebeka achi mereton sa afre mo kyena se ye wonyankopon pae ne amama yi na yensa ne nhia
Maneda suono sa mobetumi asane aba. Na yɛasua Kristo. Amra nsɛm. Sɛ wode wo mpɛ sɛ wobɛgye kora no a yɛwɔ awosɛm ɛwɔ hɔ. Na mamudi kan sua ansa. Kenkan wotwerɛ kronkron. Twerɛ nsɛm no gu hɔ. Sɛ deɛ mɛka no yɛ nokora no sɛ nyɛ nokora wo so wotwerɛ kronkron wɔ fie. Sɛ woduru fie a dwendwene enema a wɔteɛ no ho. Twerɛ nsɛm a wɔteɛ no. Twerɛ to wo kofia no wakan. Sɛ deɛ bɛyɛ a wadwene mu no wobɛtumi akae. Na sɛ yɛbɛyɛ setie ama enkyerɛkyerɛ nyinaa yɛbɛyɛ ɔman mapa yɛbɛda so ba pɛ de akyerɛ yɔnko nnipa yɛbɛyɛ japa yɛbɛyɛ wokunupa yɛbɛyɛ enapa yɛbɛyɛ mɔfrapa yɛbɛyɛ yɔnko pa na afei yɛayɛ atamfo papampo ɛwere sɛ yɛwɔ atamfo nom yɛbɛyɛ atamfo pa ma wɔn wɔ mu sɛ yɛdeɛ yɛmpɛ sɛ obi abɛyɛ ne tamfo na nso bi no mɔtaneɛ nti yɛbɛyɛ wɔn papa sɛ kɔm de wɔtamfo a mara aduane ni sɛ so kɔm de no a ma ne nsuo nom ɔfam wɔ hɔ ade ama no obisa wɔ ama no nti wobɛyɛ wɔtamfo pa ama no sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔtamfo no adwene bɛba ne ho so na wanya adwene papa na watumi aba wɔ Nyankopɔn nkyɛn yɛyɛ ne Nyankopɔn dɔ nkyerɛkyerɛ a ɛwɔ Church of God asafo mu ma yɛmfa nhyɛ yɛtirim ɔdɔ ɛyɛ ade a yɛyɔ yɛmfa ya no nka na anuanom yɛde ne nyinaa bɛsi ɔkyena sɛ yɛwɔ Nyankopɔn pa a yɛbɛsen ahyia mama yɛmmerɛ ho sɛ bɛtie Nyankopɔn asɛm na mama yɛ nyinaa yɛmfa wɔ nyamesom pa a wɔ Nyankopɔn ɛkyerɛkyerɛ yɛn no ɛmmɔbra mene da so ne sɛ mo nyina mobɛsane aba yɛda mo ase bebree ɛbio yɛda wɔ Nyankopɔn ase wɔ akwanya pa foforɔ a wɔde ama yɛn yɛda mo nyinaa nso ase sɛ mo aba bɛka yɛn ho ɛwɔ yɛda tɔ so nso a yɛsua Awurade mmara nsɛm ɔkyena yɛne da so ne sɛ yɛwɔ Nyankopɔn pa a mobɛsane aba na yɛato aso atie yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm ɛkyerɛ awia dɔnko ne fa yɛbɛbɔ mpa yɛ ama nnipa nyinaa yɛretɔ nsa afrɛ mo na ɔsom biara a mowɔ mu wɔ no sɛdeɛ tie biara yɛretɔ nsa afrɛ mo mommra na yɛnsɛ Awurade anim adom yɛda wɔ Nyankopɔn ase sɛ wama yɛn akwanya pa foforɔ ne dɛ na ansa na yɛbɛko no ɛma yɛmmɔ mpa yɛtia wa mama yɛmmɔ mpa yɛn aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Nagpapasalamat po kami sa muling pagbibigay mo sa amin ang lakas at buhay na makapakinig ng iyong mga salita. Sana ang mga katwirang aming natututunan sa iyong banal na kasulatan ay maitanim ng mariin sa kaibuturan ng amin. Be instilled deeply in our hearts so that we can keep it every day and live by it. And please open the hearts and minds of our fellow men. May the time come that we will be together in a joyful and peaceful service to you. And by your will, may they be able to return to listen to your words. And together, may we all change our errors and trust in what you can do, that you can protect us from all harm and danger in this life. More so, those that are sick and those who have nothing. Father,
Please, we pray for our anxieties. We cast upon you all our worries. We trust that you are our God who created us, who knows what is best for us human beings. By your will, may we be able to do your will with your help and mercy. Father, thank you very much for all your loving kindness. In the name of our great Savior, Christ Jesus. Amen. Tanggapin natin ang basbas at ang pag-ibig ng Diyos amang nasa mga langit, ang biyaya at pagliligtas ng ating Panginoong Hesukristo at ang pakikilakip ng banal na Espiritu ang maghari sa ating mga puso magpakailan-kailanman. Amen. Sabayang pinagpalang bansang binubuklod ng pag-ibig na dakila. Aral ni Kristo'y ibinabandila. Kristyano ako.